Yeah, dear way, why? Say, so Omo call say, so Sabi say, or more Jimmy say, why, dear, and they ombe the bus if you power, why? And then they may found, why? The Monya de Mohatomo, so I didn't I don't know pay. It's me, I cannot, why? Okay. Yeah, hello. Then they say, I say, what your picture? And you always out of your mind, yeah, dear way, why? They say, so Omo call say, so Sabi say, or more Jimmy say, why, dear, and they ombe the bus if you power, why? And then they may found, why? The Monya de Mohatomo, so I didn't I don't know pay. It's me, I cannot, why? Okay. Anyway, ya boy at here for and now ya July Bosumi Yane de Toso Edunson July 17, 2023. And I want no software sa Odri Edema Deborah. So for no was say Deborah friend one ordinary term on July 17 yeah. And our yes audio no edeman bebre wo producer Guswaya wo ye ho adwumana asafo na wo down on Deborah ye wild ne pema ye pa na mse ehia e won koma ye die nom Akoma 87.9 FM Akoma mo sem dwumadie no so e na aguso a wotie no na quick credit investment ese brabaje besia ho dwo emergency no ato achew wo hono wo ye ho hwea enye yie wo bekwa kwaje besia ne bim e wo quick credit investment wo pesika na wo de abia adwuma wo pe bia tere wa adwuma boso me na sonson sa so It emergency no abasa dia a quick credit insi ho ne wo fom wo mo bra no so emu wa pa kakran na fe wo de atua e de afri hom Bank of Ghana and am on to me krata channel som one mo mobosia e wo internet esom 0302200390 0302200390 Kovi organic tiger nut powder atadwe e no no mahata yam kama wa ba so wa wo foforo na wo penufu suo pa de amakwada no a eye atanom bi eye kama pa saa so e no ba pemfo so eye atadwe powder wo so betumi adi bi kama na aboa wo ne akwada no oda wo yam ni nyina e ma ne mema mo libido no akono nkatia na te akwa akire no ya na mo so mama mo sa akabinam se eboa ma libido no sexual libido no ejana na so de why kase ama na bro so anasa de opesa ne kase no so ahuna ye ho ne ho kama no ma osanka Kovi organic tiger nut powder imo won no vitamins and minerals no edoso papa kuma se ubenya biato e wo Fredimens Herbal afa Wisdom Amachi supermarket e wo Tech Junction Poku Trading e wadum na we nyina da every premium nutritional limited e na wo mo e de abadwa so 0200777277 0200777277 yeah be called Dyewood Herbal Hospital na any doctor akwa twe enkomo ehom and I benya Dyewood 360 capsules and an ointment na fe Dyewood Herbal mixture ye di bi agensie na malaria ya de no ye de etuas ye doc akwaba mejo so mi ba e be bia free boko nyame adom doctor ho ye doctor ho de ewie so wamiem bedase ai wamiem pa ai fire mwai bedase ma me fa nche free Dyewood Herbal Hospital e ma ya hwefo e na afi yetiefo nyina Dr. Dawood say ochi obia baby a wote enka na say wo hwe no chiasronko enkoma ebia nene da edikan na wate yenka ye kira kwan na nkasa Western North region ene ye wo entimu amonhwe wo sehwi ene na mpotem baby a monhwe ifri bia ye kira mu nyina se wi asanwe nso memenda kokko aboje krom kwan no so eho ene ye headquarters na bese bosome 9 ni ene ye bi new hospital ewo Kumase edweso krapa oni aba abedi adanse de aminu aba so eni ensa okakire na weda na nye sisi ebre na ye womu mu nye de yade pa ama ne homne so pa ya hututu sasabro ena obi wo ana to asintini twetwe no baby obi ehwe ye free bia na de ka kire won se yare bia ha obi a Dyewood Herbal Hospital ho se faka na bra o de obesi kejiti bia baby a wo obedriketi ano afa adweso ka ofro ka na ka kire mate ne se obesi wo krapa Metro FM abrosan na akane na Metro FM mu no emu na Dyewood Herbal Hospital wo se ebia na obi tekem ebia na ba obi wo pese one doctor din koma doctor number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 yare bia ha obi a wo fred doctor na obekasa
yare bia enti said na meka no ahotutuo ne sasabro ama ne homene so especially one a woto asintini etwetwe wonnom no ye maame no ye papa no meduru sabre a ensuo ne hyase ese toto ana aduru de edin obi wa steps okra edin so obefro menu aba obi bai wo se doctor obehwe mpa me kuna ya ma ye daso a oba obeka se koku apa wokọ eye baby e dry cocoa na wotimu se apa na de dry cocoa wo so no eye nua ba ne se wono mpa no wa because antutu ne sasabro koto nso a edin but na ye kese oni ne kunu ba ye nyame nam Dr. Dawood so wono ma de ye ho a wo ba 3 days ago adansi ode ba na enika obi a to asinti ne twetwe ebia na wo sciatic nerves no if you na ekokom koka na ase etare o pa obi hwe sisi a 4 days ago obi te hwidwom obi oton niema ebisa na wo se ne nan ne dru ba bia na emu awo no eba saa oni break bia se nipa na hwe oba Dawood ba hospital Dr. Dawood be treat no the easiest way an ho beto ne ntem afa ye papa nom mema ene ma ehwe yen ade e friend say sichiri ade enim akwada ene nnim pani because obi beba obe diagnose no ohwe ni mfia na nko nuru ba bia ese onya diabetes but ye kasa sisi nipa na battle diabetes ena diabetes no ye type 1 ene ye type 2 na wenhunu mu nsunsanso na na se mu nkyeremu na yaresa no nso eden enti obi hwe ye na diabetes a type 1 ne ye ne aye mfie no nkwa anim no ena type 2 ne ye woni a wo mfie no akwa anim kakra no ena what type 2 enti baby obi ehwe ye free bia no so diabetes a ye to ye nsa frɛ no ewo kumase edwe so krapa daddy diabetes enti edura na dwo a wutimi dwonso be se empra hodo bebre obi hwe ye sisi a diabetes nti anadwo ni pe oyema kakra anadwo nso de no sa nipa na wo hwe ye no Dawood ba hospital situ anamo na bra enye sichire ya de nko obi wo ha diabetes ne ba menua ba eni moja broso ne nam na ne mienu nso kambo mu a ene di stroke ba enti obi a wanya stroke bia no be diagnose no diabetes esan o BP pressure enti asichire ya de ama daddy na nsan niam anko yi edura na dwo anase ade san de esesa woni momi ye niam anko yi a wo de to anamo na bra yesa we be ma wugya aduma Dawood ba hospital wo ba abo abreche be ma de esam ya ene ye de be pagya sisi a Dr. Dawood edin ye de bo na memrane ane se pagya de hia ne se obetu anamo a obeba areho se ni munyamfo se bi wati sika yo oba ho ade na bedura na dwo na ekire nsem bebre eduru bre bi e ma ne bitime fa kwan bi so ye niam bi a utimu se areho ti be ma bi a wo hwe yen yes diabetes and nam yare ama obe ma adwodwo a Dawood ba hospital say ebre nu nie daddy faka besi kumase ba bia wo bia no obesi kumase ano afa adwo so ka kire mate no na driver ne say obesi wo krapa abrosan na kane na metro fm wo mu no emu na Dr. Dawood wo obedru a ya share nim glass sign je doctor number no na bia na ebre ni ntimi ama wo yade so o Fred Doctor oni obedi nkomo kama 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra ye no bekasa awadefo a ehwe yen menua baade ba ko ede hawo ba ya wo ho nsem oba bi eni ni kuna ye japade se bia wo nti oba na ko han dan so we oba na wo hwe yen ebia na wo de ade ni timi baba 3 months 4 months no anya miscarriage na say kafra oba Dawood ba hospital ye be mu adure be gina anase obi ho a wadi kan awo but emu atwe ade na tekwa awo na tekwa oba Dr. Dawood ebe hwew ama bibia ye okay ya papa no mu a ya hye wo no katita ya hye rubber e wo ba mamu a daddy edru ba bia na e ferry se bedwa bi ase ye be frew na katita nti untimi nko ya to ye nsa frew ya hye rubber Dr. Dawood sebra no fabricate ye wa bi nsa wo yade na osa wo yade wi a ye sen yi katita na ma baby a wonam bia wo ye free menua ba yade ya ba ko ye nam yade obi a bi anya ne bia gonorrhea na syphilis obi a wanya bi pen bia wo be testify se de gono ne syphilis e de mrantie na ma ba we fam ene brem no areho enti obi o won nam yare nso a ohwe yen wenye nam yare se ye syphilis ana gono ana genital wat ana wo ba
wa ho siesie mu niema bi nhyɛ da nkɔ yi a wode to anamon na bra oba one on one on a doctor interaction bibia bɛyɛ kama na gono ne syphilis no bɛma bi wɔ hɔ a sister ne bɛma na yɛ secondal sɛbi afon aka kete asa 3 years akwada o bɛma na ɔhwɛ na syphilis na ma bɛma afon anansa bi na egu ho a oba Dr. Dawood bɛmu wadru a yɛde betu ase henia wo bi so enkwe doctor say obey your surgery ebia na wusuro Dawood ba hospital yɛnyɛ surgery wɔ hɔ yɛma waduro obi wɔ nso a henia no yɛdi kan yi wayɛ surgery ni bi yɛyi ba asen aba da de wo ba wo de bra na yɛnyɛ surgery bia afei wɔne ɛwɔ ɛyɛ yɛfunu mu kuro stomach ulcer obi hwɛ yɛ ne ulcer ba ne so akyɛ ɛba ya kyɛ obi bɛka kyerɛ doctor me nya ulcer bɛ sɛ mfie nso ni but wo ba yɛ de break akra bi because do ama yaresa yɛgye abibiduro di yɛnim de yɛyɛ ka enti baby obi ahwɛ yɛ free bia no de yɛka kyerɛ wɔnom no sɛ Dawood ba hospital yɛntu anamo ne yɛmra yɛbrɛ no ayɛ bi no yɛka kyerɛ wɔn no sɛ ebia no wakɔ yaresa bia bi wakɔ baabi ɔyare ne nkɔe Dr. Dawood Sebra na wayaresa ebeba ya wedwe so krapa Kumasi heya Old Metro FM abro sign name doctor number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 da hwefo na yetiefo nyinase okay beda wonso wase papa Dawood Herbal Hospital ena ekwaje ya pomoden ho enkomo wo mo wonro e wadwa so nti abomodia epebi Dawood 360 capsules and an ointment how to to any sasabro edro eno no sanso na Dawood Herbal Mixture no so ebeboa etu malaria ase ediama wo ye kwa ye second story so na ye ne ye papa bi edi nkomo papa akwaba ye na udin ene baby afri bai me bacho e fam Samuel du mi firi bo ho na bai okay wonante se me bacho e boko be 2000 ena me nonko bi wo ebo ho okay e fa no baba musa sa na e fa no baba musa okay yebekọ na yatoa nkomo no so afiri baba musa e ho na asa na no etiefo ne ahwefo ye da ye ho abatiawa eni etwa so ti etwa so nko hia aboy bi ena na so ne betena nti mi papa kra ye se ode mi kotu adwuma nti mi papa de mi kotu adwuma mu ena na mi ko adwuma nti boy no so no boa mi hwem kakra na ne ma benti de mi papa nso so ehwem nti boy ne te se mesa ne obi asan atena no ena o san ba ye se opemi obe wale mi nti ha ne mi obi a ntwempena na obe pam o boy no de woni na nyinsem ba ko a atete aka oyemo na wodwane ye no waba sa ba nyimu biem wamfiu ena ade wo ye ena moajai ena wakohia foforo ena ba makro na asa ba biem se won pese oni ba bia betena okay ena osan ne me betena ye nti ena oso titum na ne tena ye okay nti osan me tena ye no ena obeya me ho ade nti oya me ho ade me san ne wo second one ena kura de ni die ni kura de na di twam ena me si ebi a wo se o pemi won tan ni na fe de obe wale mi a de wudi yemini eti ene ma anya sem kotu ameba no ne menyem ena o ka kire me se nti o ko opie ye ta be no no opie o ma ba to de asase bi si o si dama me ne me ma ne se fie no o si ende no ne yere ena nete ena o si se fie nti se fie de me fama ni ento so de ma oba ne ma eti se asase na wa ko wo ho ne de no twa waduro ho nti ho de o si de ama me ne me ba ena me si yo mate eti because nyina mu na machine no anokotu ewo ne mfisen o twa waduro nti etu fra no ano na ate se ebebi nti etu be si ni hanyame nko a anka mikunu bo ani wu nti sabe no na me na akasa nti me ba ma me ho nti me ma ne beda me so o ma me nti me ko sresre force a na me de akwachi ni makoya konta e de amani pa ko no mfa so e da so no ma me de ama me ni me de ahwebe man nti bi ni me hwa no bi o nuafo ndi nuaba osibinya sika mfa ntwe nuafo no comes no sika da nti di mo bi me de nipa ye de ni maka 50 Ghana first 50 Ghana so na sika na me de ama no se bia di fa twa ko se me da se na me nhiraw ni me de amom eti bi ko achinya me di dwa e ba banu aduane na obedi majane de odebedi na majane de odebeto aduane enso da se bia bibi do no kon a no de ato adi nti me de ama no ebu ni ho ba no na semester ti adwuma na msiu ene ye starting kakra na wusi wi a na etu afiri kromu ha na osi wi wate enti ni menye me baba na
me kanunti ne one day bi ani be ma no e kire me say wo ye sie wie ntino sese no de ye betu akọ na msi o mate enti o pie ye no me ma na mhye se bia me nyima kakra ne ma wo no na wo pie di ko de ba bi de wo nya me ne mo sa wo kama na dwon so a me do sa de wo ma mu ni ho na nsi bia me ya lo de ma me scam me fa ko hospital na de chia me ko so ba no ko be wu apratite aka o ye mu kura e fa me ho ben na me de me ka che nsi wo yo dwan e so ka che me se akola ne be wu apro atite aka me na nipa wu e protite ka nipa yam na me ka che nsi wo yo dwan o si kumo dwan wo ba nti won peme nti didi no sesa me ne ma be gu mu ka ase nti mu ka ase ni me sanse me ko frɛ ne papa na ogina me be wale me no e so be hede ne ba na ye papa ne se de sumje ba nti me sesa fa nko akoma mu nsɛm dwumadi ɛso ne wo hwɛ yɛn so ɛwɔ onua tv ɛso yani ya papa bi e baba toa enkomodie no so e wo ye second story no papa yensa ma wo akwa ba biem ye na wo su di ne design Samuel Edu ufri bo ho ne ba ye okay afa yentie wasem yo me ne madam fu bi na wo ebo ho na me madam fu no me ne no edi nkomo de bia ye dwendwene ye ho da ko me ko ne fie na o ka kire me se opese otukwan na ne kwasem ni waye ne bibia ewie akaso obenya suit ahye coat na ode akwa abrochire nti me momodin ase mepe 1.5 ade amano na ode akoto coat no bi ahye 1.5 say 1 and 150 Ghana yes. Okay nti o kan sa no na okwa abrochire a yankopon bo no okwa abrochire a sa coat no ode be hye akọ no ono na obekai se ne yonko ne me na me yes ade an ma no nti se kwan be mu na wo se obefa me kokora no a oba be fa makọ ne dia o kan sa no kwasem ni sabia wiase ayo mu mpanimfo se obi nim dwonko a ade be kye so nti o kan sa no me so mejetu mu ekọ madwumom ekọ pebo sa 1.5 e de bre ne yire me kọ na oni ho awia nti me de ma na yire ti me de ma na wi ade kye no na me kọ fie ho me kọ na me bre de oyi bench odi so na me nim anu nyina ye tena so nti ye tena so wie no e na osore ko wura dem no kwasem no woba no na okita ne visa ne passport ne bibia kama ana oka kire me se na kwantu na duru ho enti wobekọ enti onyo bia a wode ne yire ne ma ebeja wo mo no wehu se me yonkono no me ye ni papa metumi ahwe ne yire ne ma na ma no enti ode ne yire ne me na eja me nhwe won kosi se yakopon ba ya dum ma obaba fa makọ amsi o mate enti ade achi no amekọ ho na che se papa no okonkran ono so okachem se onya duru nkan a be ni Monday no na obefre se we kuduru ana se onriri enti ade achi mekọ ho na papa okonkran enti yin na ye bom pa ye se ebedu Monday no obefre yen se we kuduru afede Monday yankopon ya aduma na ofre se we kudu Holland na ndie ye bom pa ye de yame ase ye ho san se ode nkola no ne ne yire no eja me se me hwe o munti pepe kwa abrochire enti o se edwuma na ode ma me no me ye edwuma no pepe ede ma no se me hwe ne yire ne ma ha me hwe ne yire ne ma o se me hwe ne yire ne ma sa ta ma ken so na me so mi wo mama ba kuma kunsia a me hwe wo mo enti papa de ne de na ba kamede no ho se bi mpanifo se we edwuma do so a wo ye ni nyina enti no kwasem ni me ho kire me papa me bre papa me bre pa if you say me kwa edwum na say o me nya be 20 cities a o say me koma ma me 10 cedi na me di 10 cities so ekofie kohwe enkolai nsia 10 cities de be de na so na so me wo yonko ne ma no so yesen o mu ye nnan ne yire ka hunum okay enti ne kwa se me na ya ho kire enso me yire me ho a ye edwum na ma me ne kura no edu mebi na me hye obi a o tumi ka kyem se o Fatuma se wo ya ade pa se dia kwan a wafa so ahwe nkwala no ne ono no o wa ya ade o mu keka kyekye na kyese me guso a na me ye dako sa time na nye ba ye 4 years me waduru ma na ma me no bai o ba ni wo su na o mu ba frɛ me se obi hwehwa me kwa na ma me Fatuma ma me na aden na asɛm ni se nikunu afren say wa chin wa abrochire nti ommera me ho na omapia bosia na omfanye papers ayesa ommobona mo aba ewurade memu bebi a meti minti ye me hwe wo so me hwe me maka ho kira ka me ye me ho hwe ye na asem wo ya wo de abedie okay ene na sade a me ka hye no a owo edwuma mo no yenkɔ no ho na yenkɔ hwe so obetuma nya bosia kakra ma yen a
na me dia mo na wo dia kɔ because say dia de si no ano ɔden ɛna me ne kɔ kahye no ho enti yakɔ na kahye ne say asɛm we ano ɔden sɛ obi wa burokyire na otumi ka sɛ Jessica Ogana habra me na ya kye me etwetwe ma so kakra enti sɛ saa de a edu me fofo na mo mfrɛ papa no na mo musa no sɛ asɛm a maame ne ka no ne korɛ na sika mo bagye no interest da so obetua ana sɛ ti sɛn enti maame na nkasa fa phone frɛ ne kunu ɔfrɛ ne kunu no de ametia ne sɛ ne kunu so o monye na metua na gya me kwaje 4 million ɛna 4 million ina me de mama me na 4 million no kahye ne kache me say 4 million no ye kuo bi a ewe adwuma ho a yetuatua nkakra kra nti se wo hia sika bi a na wa bagye bi bosomso a ne ye din sika kra to so afi ne dura ne ye nyina ya che sika no nti okache me say sika na me gye no 1 million bi a 100 cedis sa tam no 100 cedis enti mebo sika no wo je 400 cedis and 400 and I say 1 million bi a interest ye say 10 cedi. 10 cedis, okay. Yes, 10 cedi. Enti maame no ho e ma kahye ne ka saa asam kire me na me gi sika no na me de maame me de ni na ma no na me de me twem ho afi de maame ko ye bosom ba ko bosom so ya na maame odi interest 40 cedis odi buy bosom so bio interest na ma me ko ho na mbisa na so e baba na me ko na me bisa no de bia me ko fie ho na me bisa no so e baba me bisa no baba enti afi de na aya asam bosom mienu bosom nan bosom chese ya bosom afi sika ne ba kokura mai enti sa no na bosom so a me sika kakra meje no eno na omote ede ye interest no because me sika ne kura no enso 4 million mpo ena omoti enti 4 million 100 no eda so no omate me sika no na omoda ye interest no afi sika ne mai afi mienu sika ne mai afi miensa sika ne mai dako me penifo so am yo alaba me alaba na obi frɛ me o say wo daga na wutwa mabe enti sika na me baje no mintia enne enti ochena ni kwasem ni oka asasem na me tena ase din because me ankasa me hwe bra me bre na me hwe se odi interest no baba me de kotua na afi wa frɛ me aka chem se won 20 no ne kwasem ye me anim ni na me ho adwiri me ankasa enti me de masem ni na amanyame na me ko adwumam ti me wo ho a me ko me ba ma me so no kwasem ye me anim no kunu agya no ho be buso afi kwa mfie nnum ni nsia ne kure mai aka ono nko ankolai se de ombesi didi na se de ombesi aye ni na aye adwen ho enti se me de sasemi esa kwato no so se sikana wo de mama ne fam sika mama a na che se ni pra edini dia me no me koso masan atwa me ho ha no enti sa no na me gusua se me tuotwan kakrakra afi sika no kwa na ekosoro mentumi ntua enti dia me ye ne se omo se adwuma ho wakasene dɔso enti ɔmo beyi wakasene bi edi na yetua ɔmo ka yankɔmɔ no yɛbɛ home so kakra na mepɛ sɛ wo clear nneɔma bi mu kakra ɛma yɛn wadamfo no to kwan afe bɛ mu 2001 ɛna akɔgye 150 cedis that time no 1.5 ɛde ma no okay nti ɔkɔ ɛkɔdii sɛ ansa na wɔsɛ frɛ wo sɛ yɛakye no na pɛsika ma no na wɔfa nyɛ 4 years na ne yere ne ba nye pana na efle me okọ 2001 no 4 years which is 2005 na obai okay ne yere no ba ma adwumam na obaka che se ne kunu se ya na wa wo ye adwuma ban me wo na me ye me wo cash product me ye driver okay me ye driver eti wakọ 2004 was it 2001 and 4 years later which is 2005 and obai sepes kama no 2005 and oje 400 cedis at the man okay na oje sika no interest ana ewo ho no o mo ba ne hu se million na ya me gie yi ensi hu ewo ho ni no ba ne ya we ma me mpacho me ne oba ni na ne ko kahye ne ho okay enti asema kahye ne kache nyina ono ankasa o hobi ye ko frɛ ne kunu nyina ono ana odi ne phone odi frɛ papa no home so kakra ema me akoma 87.9 akoma mu nsɛm dwumadie ɛso enie onua tv rabi 1 tv or say chrome tv ye demo live area brei yane agya samuel edu ofri bo ho eba ye ene ne no ɛtwe nkomo abadwafo bebem na wo mo abekyerɛ mo adwen ɛwɔ nsɛm no emie no ho na bell park ɛso so ɛwɔ dwa so tia ma osa enka bi just perfect perfect for
every home efie bia ehia bi wo washroom ho no mom afa wo kitchen ho obehia kitchen towels papa eno a ene bell park de no na eno na dem shronko kra nam se emu odu wotime tepepa uwie a na wasachi mu e de pepa biem to to ba ko eche pa ansa na sam one more san so e wo packet tissues any table napkins 0551 144400 0551 144400 frepe distributors dodo bia upe bia wonsa ebekam Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services, Dr. Nimo. Why womb and pennies repairer for pennies in the na Dr. Francis Kama. Yadia to say ovarian says fibroid. Afe mana he feel on adege. Newman Quay, Brady Remo and Woodra. Babadian Kwani and Cantrum the Kama and Famam. Petre Sam Petre, your near Denianum halitosis. Dr. Bako Penny, what my gun and 1 would timidly be drew it was and one Dr. Nimo. And crime for and Doctor no one crime. And I watching if you any minute na one crime to Bomadi Shannon. I was circle photorama dynamom a Bengal filling station and NS Kevins no Eddie and Mshem. Sasso and a Tonsu Monaco Junction. 1 year dancing Rabank Eddie and Mshem. Dr. Penisi ya from one casa. No one and 12 comedian. So we had the Bia Bomadi Fellow. Now 1 and 12 0244 087687 0244 087687. Pastor Julius Akwaba. Nana Kria Koko Akwaba. Evangelist Akwaba. Yeah. And what the my Janiema Gumachi. My Janiema Gumachi. That's on your way. Enra. Yeah, Missy. Me copie so pe. Chese misi fufuo no. Ahohono. Tomorrow. Ye. Ati. After me see ye. Ama wo you. Ye. Wey nyame so ye. Me o ye sure so kai. Se me ka wunyina na chese me di ja wo no. Me ka wunyina me di ja. Chese abem kwan no. Ye ma ko. Ya wo. Ye nyina ne awo na mokwala mokwaja ya. Ma ya de. Ma ko ya wo wate. Ene mo mfa de aka ni nsimi ho. Yanko Deborah o say na seven no so. Pastor Julius mention same from so. Mechia tiefo nyina. Mechia Pastor Joycelyn AGTS. Deborah a case no. Me de bia me kasa Ghana no. Ya chechere o man ama ya nyama ne. Na se ekodum pempen so se sofu ya ye ne kasa yi. Oso e sofu 87.9 na se osofu otimi nya ahode because of friend ni aba sister Deborah betena ha se ne nsem nya ne se onhwa akwala a one na wo enti nka na mehwe se bia nka wo friend nko beka se mehwe akwala no oboa ontimi ankasa afi case na opese oye nyina na se wadidi na temase na kwase ya ne aboa kwase ahweba enti ma okura obusa na se na oso ye sofo na bible na kura na he na atwo se oyire didu atama eba ho na wo no menhwe no eno nso wantumi anyia no na on se sade na de bia meka no enka de waye enka oni ho kwakwa so se nya akokodu mpo ebe gina fie so yes as we defend it but ya chichire o man na mana kwakwa se wo mu a eye adebonye fu twantoro mpo sa wa hoden de kasa ento on se audio amuboyi o se baby ade be ko bia afako na sebi omo nkwasiafo adimifo na be ka bia ma wo enka obi a wo ne baawo what treat you oba ni say wan hwe no akola wo ne we wan hwe no wo say ni pe ka say nya akokodo di obi a obeka ho asem atem na sa na achechere Ghana no na de bia metena meka say say ye ni amaye ho so na ya nsesa de ye o man na ya ne babro because nka obi a de ye mfa bibia nto nchen wo akokoduro de begina fidie so wa wo ba wan hwe bantinka nya che opa na kade nam enti ye me pesa be kam ye ta sense ya chechire o me akodum pempen so wo ma edi bone wa no che wo ma eye papa na ya chechire o man say ya aha ne yete ne ya say ye on say me ka say na me ka say wajimi wa ya aboa ko obi befra na asofo na o te no odidi atem no do but what I say adentia onim se de bra na ye ne nya enso ye me nka nkire say wajimi onim se bra na ade na brada na eye na se be eye jimi se enso se me nka nkire na say wajimi ete yenye chechire ye man sa okay ye sore ye pese etu kwa abrochire abrofo so obi adi nkwase asema obeka chen sweeted man stop that foolishness man
but na yesi said the almost tete omo emanye yesi abrafo do matete omo ma say wo no but omo koso yeah yesi ya tete ye meyi no ene ye ne but omo fi amu akonta o fi atrasna ye make yes yeah ni mama mre ni mama ne e wo efie nyansa because the make say yen antete yesa enti na obi kwa ye money a obi di sabi jimi sema na nkase wo jimi e say antete yesa ya mamre no bo ni nso a won woni mama mre ono woni ya tete yesa a wono de yesa wo jimi obeka tete wo jimi wo yare obeka tete wo yare say wo ye pani say wo ya kwala yo no ye hwe nipa wo ye hwe issues mrofuno they deal with issues and the issues say ya kwala na ye say ye pani le wo ye pani na wo ye na say jimi dia obeka tete wo jimi enye wo ye pani ntia fe de nya bone but ye ya tete ye man say so ye pani dia ene enye enso so ensase ye ka but wo ya kwala dia ene ensase ye ka or you also for there and ancestors but when you so for there it was so we don't look at the issues but we look at personalities in Ghana here and here na nka say we ofu we be ba begira fidie so wa wo ba hweba na me am tell say nka me na ezem tufo say hwe oba as we say nya enfe e de abegina fidie so say be di atem na wo nya boa obi na tufo na hwe oba wo nya boa obi na tufo say hwe oba ama me de me say me ka Ghana say yan sansa de yesi boy abra no anya fra no ntoma anya kanakasakwa na yanka no kura nkyere ni pa play with anima ene ye nese ye da zo yi na yan hwe ya o man anko nanim da mesre abrante no da bia wo biara o mo de mra na ye ne ntanse wa sha ye benada anya sa ama unko wo ba anko to baabi amma obi na kanjo he brother ye ofre wa wo ba obi na fa wo ba na bo wajimi ana bon wajimi ana wo ba obi na afa wo ba no a wo hwe no afa ba ba kuta se me yesofo wo you tiri so no wa pampa so wate wo you tiri so and wa pampa so san ye disofo o ba bu na ku na fa na che se wo yesofo wo ba heba sa wo yesofo nte okuta bible nte wo ba ye heba adentia me yesofo ma say na de wo on satani o ba nko wo de achew so o ka che se wo kwasia na se o disi e kan kwasia nta ye bo ho ntama wo kwasia mpa fise wo ba mo bi metu fusa hweba wo ja obato no obi ba e na afa oba no hwe oba no na wo ye nipa na we nkrofo tene na so so ye sofo wo ye ho sofo wo ye ho sofo wo di sofo ko hen o mo de mra no entrance ne yemfa ye ntu ye na mo a no a fise mo na mo say Ghana mo na mama ye bre o Ghana ha no na memfa bo no ncha wate so wonya kokuru abegina radio so say keka nsamfum Ebadu umabo. Ama me tia so for peresa. Arabia. Edino. Edino just say. Oni go for cha. O kompo kwa beba. Ya na e ha adwene o. O kompo beba. Oh, ya na e ha adwene. Unse obi wo ha mo se muti radio so na muti TV so na mano ya eno mano ya. Eno a obi ka na muti radio so na muti TV so na mano ya. Eno se ya abrabet na ha bi. Se woni ye de asem we beto wani mu a. Aka be ka che ne se oh wo wa ya ade nyame nipa wa ya ade ukọ ne ko yesa aka won ka be ka de buru ye de ne so oh afro sin eto da bi dia ensem bi wo so ya na ye jimi sem pa o ya na ye nkwase asem na nka ya na ebi wo ha aka me nya nipa kro na nka sem babu bo na ni so enam se nyame hu mobokọ me nka sa biem nyame hu mobo hwe ade ya na ye me ja ne se obi se masachira mafa Kristo na me fa Kristo wie ye no obi a wo the past tense say present tense no wo ye ne den that time o de wo weboro na wonim nyankopon ene wo hunu nyankoropon wo se kasa asema mi kan sameboa agrada nwansi mitiri yi papa Yesu wo wa botre ye awurade papa wei why na tese no aka asema wo kan yi se yifo e bi na afra wo mo a aka de chinya nka wo na wo kọ no nka ofunu kiye wo da so because nsem a wo be kan nyina ebie ni wa wo kan no koro wom a wo se kase me ye sofo enti se asema mi kan mebo anka agrada nyansi mitrim
hwede wo se ekoka hwede wo se ekoka se wo sachire wi a enuomada da nyina etwam eti foforo ne yetu anamo wo de ma menka 1 year time ya sem ya okọ ma me ne ho no eno na ha ma me yo 1 year ya na wusi mu twentwentwentwa na abaaye na abeka kire ma me se de maba mafa ka maba me ba abaji akolaro na mahwe no me di ni ikoto school mu eti wo de nya abotre na ma me ne je so pin mate o twenwa be pem sa mre wa ma na wo se ba na no masem se to ma dwim ena me to ma dwim wo senya hu gina fidie kese so ebe pa acha wo no ese ka se ena me to ma dwim mu ena odidi matam kwasia eti o ka chem se kwasia hweba ena kwasia hweba me se yesi ya ma aboa bi mfa aboa bi adum ni agora na kasa aboa bi so mfa aboa bi enum na ne namu na wo di agoro na wo pie ko se nka na no ntum obeka atum hwe ade a wo de ye wo ba yi enti susu ampa se oba bi frɛ ba ma hello ko wo ye kwasia wate kwasia wate debi de wo beka no aya hontie adano na me ka se susu ampa se wo kai se ba ma bi hu ena o ka cha o se me pɛ wo ba ahema me pesa me ne wa ne nanti me hu na me yare enti wo dia me bie me dan ato ho bra me ye wo bibia kama na wo dane wo ho roro wo nyina ma no na wo fa ya ne se de wo pɛ bia stars a wo pɛ bia wo de ma no na nyinsem mera mu na wo wi a wo se jimifo ba ko hweba no nko akọ na ko hweba no na wo nyini a obeba enye ya eti wo kaka sa nuoma no eti na bi bodua no o kensuo be 1000 bom no wa cheke no de asowa wo na mo abranko a se mema bebrebre enye bibia nkora na omo hwe no ma na bobo omo nua sa e na omo agyegere omo se ye kwa enye ye e na adwuma nye e na ho kire ye e ma na buru mu nua e ma bebre buru mu nua fi se nkora no magyae wo mo abo omo so abra enye wo no nko a na gye nani ye enye wono nko a wonti wo kai sa nsem na ba ma we nyame betua ne kapa na ya na omo refi se enkura ne ho akontabuo ne ho asodie no omo refi o eda nipa yi me yesu hye omo refi ana wo mo hyeda to omo adwurim na eye sa enti dabi eho no wo be yafiri mu sesi ai se sofo ba ko bi o se adwamanye nto oduru ho a eho de eho nka ho eho de mu yenyi mfiri mu na de aka ne de bra beto collection be yi ntoku ato ho anwan to ni nyina de eho de ya de fefa ho na eho de adwama to ho na da ache won sabeka ho de ba be hihiem na eho de ye unso obusa ne se asore be sofo nka ka asore no ehifo na wudi sofo wo kra de wo kai afidie kakra kai lanche wo ho enti wo de lanche wo bobo ni nyina gumu na ye jimifo sa no ye jimie no nanka ye no nanka ye teso nanka ye bo ye nsema sofo wa ya de nyame nhira enso hwe unse wuntimi mo wa asore eno de mane ngo ho me eno de mane nka ho anka wo ye de ya anka bible senka wani muteye bible na wo kan wo ye de ya anka wani muteye na osu obeba Tuesday nsem bi wo ho a me de agu ho me de twa no because nsem ba ko mienu bi wo ho a ese me busa no eyie na Akoma adwene mu yie na o kire me mu yie na ama ababia ya na ye me ya ne se e man hwa de aya e man steady bibia obi ha se ne pa na wodi wada he na wodi amawo be me pa uhunu niema o uhunu niema ono se masachira obi a wasachira wa ye se dam oda fom se dam wo ye ne hwi ya enye yie wo buru se tam ni nyina oba se be ye yie odaga tem no wafa no wa be ma be na mitu ne fo e na o se he e na me ye ni sei e na o se he e na na obro me e na me se yan e na me de me ye ne dan minim se be ye yie edie bema na wo betumi na wo control be na wo bema so wo wo ba betete bema te se wo ba bema nya wo ba o oye bema oye man eti nya wo na wo ba betete no
enti sɛ wo kofa bɛɛma na bɛɛma wo su ɛne ban bi mu a wo wo ba wo ntumi ɛmɛtete bɛɛma ɛte sɛ wo ba eduru sɛ wo bɛyɛ yi a wo bɛkɔ agya wo ɛne sɛ eduru hɔ no na ɔma wo da bɔma so no ɛna wanya na asini ɛna ɔne ne hyɛ dɛm hyɛ ɔse yɛn da koro pɛ ɛna mehunu yi na da koro pɛ na wo ba a wo ne ne nyɛmo enyi nsɛnyɛ na wo da bɔma so a ye bie pono a wo hunu sɛ ɔda bɔma so a yɛmfa ne nwura dɛm abra emani afrefra unsɛ wei ɔse mɛware wo na odi n'akyi kraman mɛware wo na odi n'akyi kraman mɛware wo ɛma nhwɛ yie na eduru sɛ ya mo na mo brɛ unsɛ nkora ne sawo ɛne ɔkɔ woyɛ da ya akora no mama na ɔbɛfrɛ no wo nti wo na akora ne sawo ɛne sɛ na wani abere ya unhunu sɛ de wo si yɛ wo ba yɛ wo ti ne suo saa wontumi nka ɛno sɛ nyɛ wo maame koraa na bɛka kakra ka ho a anka wote ha bɔm saa ɛnso so ɛba kwaseaseɛ deɛ a wonim seɛ ɛba kwasea anka ade ama no dadada ka waasɛm no wonsɛ wontumi nka nti mesrɛ mmaa momma mo ani no ɛnna hɔ na maso no mo nso bɛmu nya mo dɛ na monhwɛ nneɛma a ɛnyɛ no na momma mo ani na sɛ mobɛhwɛ adeɛ a ɛyɛ na ɛbɛboa mo ankasa me sorry deɛ mekyia Mr. Morrison ɛwɔ US me birthday no ona emam di nyame show Mr. Morrison nyame show evangelist hello and somehow o masum de nya de ya sum mo nana ni if ya sum o said the if asum da so ye ne den sa na ba asum be yo mu de ama sofo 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 obokola sofo okura tresem Krababu. I can't say good who said you could at one. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ama, la, Uncrophobic Frey. Omuchra, sorry. Okay. Now, Sofo, a brother, one ma. Me, I'm a Kenya, say, Mako boss of Penina money. Medi solo Cooper, some Judas Media, you will not me ko Kenya ase na ba ka che sofo panyini se ne branch a wa libo sofo ne se oba bia ase ne kwase ento hwe ne ba said de obi a wonye sofo asemba ye ka no Akoma FM 87.9 na wose ye kan sisi ye nyiyim fi se kwan be we sofo fu tantan we ko hwe alibo ho fire man na ne picture we ni lalas bia watcha everybody yanko na la musa of Julius say Elijah na friend no na say Moses ana Habakkuk na friend meji edi say Habakkuk na friend fi say yanko po no friend bi na ha friend di anka say ukura twere konkono nim say 87.9 Kumasi na tika se ne ma me adidi watem nti wo mfia kwala no na o de wudidi da onyo ba foforo da no to ho nso wo nwale no nti nwan na egu wase no de na wo kire wo suban ben na wuyi na di e de a kire wo mini asofo na aso ye sofo ya me fro ne enyina ho se ne egyina nke be ka cho se jai se ne egyina ho a ke be ka cho se jai nti ye be srew suna wafa no adwuma na wafa to ho so no twere konkon na ekura me no mienu ne se 87.9 ese ohwefo se enya ne ho asem bi enka ntosofo mi tufu se minu asofo do the right thing branda me se nyasa wa ma me e branda mebo waso ndi wasore no two de dikai two say 1 2 asori a two dikai two sure na me de eduru a so two sure na last one ye si ene two pack okay ene eduru a ena aba hu baby ade body susu ade body hu no befa but ama yanka se minkyere emema bi on girl yam se na dwunu mo ha kakra wo mre ena what taking advantage na wanyem oba wakwa akofa oba foforo de na beda dem
waba beto so oba wanyem ne daboma so wapam no na kwase na o se no kwa de am otufo bu kame na obeyan kame junso asi ho wo pie fi dem na ma hwia gu so fisa wo nwene sofo watra aboasu dia wo ye no emo anye aponche nye dia wo ye no nanchie wo nye because nanchie ba hu nanchie ba ma hwa krokro de ma no aponche ba hu na aponche ba ma okrokro no pa kanka se ja ono ano ta no to kakra nti dia wo sofo dia suba na wuro watra aboa esu dia wo ye na aboa nye sa se wanye mo ba na o ma ne dabo ntima de achi fo ba fo be dade wa dwene nya nipa adwene enna ne ajakora wo no mntufo na wo de akoda ba wiase na wa hwe akoda we wa maji wa de ahwe na no matter what o sofo panyini mpa ya obabo ni wiase wo nya ba ni bi nto na so da fi se de nyame de chia wo no wato atwe na wo ko tu ni se onim se ayi emofra nyame ajapade David nwum wo ha nyame ajapade na wa de akam obia na ode adom wo na ne de wo ya akwala no de ye kan se wo se benada me de nsem nyina hye fridge me se nya sa benada wi asifo nyina beti asore awokọ because o boss no mini no me amekọ no hokanya ase mo kai se ne branch da libo no akwa na oda onyenye mo ma wonhwe wo nti wonhwe no onyi wadi papa nso de me kache no be yi wadi nti entwama ni nuro benada bra that's it. Evangelist Samuel Mensa and I yetene kan ye ko Piwak Naturals ye ko jedu papa 3P garlic mixture nana kuna do kwa ba ama me Joseph papa hayiremwe me da se Midofo awie ye mo ha e de ba Akoma FM ene Onua TV so na se de ne uhia ye wada bia edi apomden ho enkomo no ene nso ebre no aso midofo mi busa se ompo no emuti sen on se edu ye wada se na Akoma mu nsam mu hitia na ya mededwom Akoma antu se na asemo ya ba enti wo munyi 3P no Akoma ne badwu se fom midofo e numbi wate na wonso beboa pa na wo se de eje ya so awie ya Oma num 3P emwa ene pressure ho asem ne yeka wo se mun se mamode be ya ma mo pressure o pressure na no dey na be tutu se ya ewurade ti se wa no 3P we go fina ti yo ya eno nti me mamu 3P no mo ate enti wo so wo tie no e bia wo pressure jibi na nom na beboa papa na ye ba na ye ka ne se ya on hye da hu se 3P garlic mixture no enti se de ye ka ye nsem si fe sa na aduro ne tie ana me pacho yesa 3P garlic mixture ye number ye de ye adwumanie wako hospital doctor aka cho so wanya pressure emojabro so wo de ha wo ho enye se aduro na doctor de ama no wuntimi nom na emom de tie ne se 3P garlic mixture de se wako hospital mpo na se ama wo aduro a ya ka cho dada se wo de hospital no enyai nom koso ane nom na emom Obenom hospital de no anopa na opeduane bi adi simedunum entem 15 minutes time na wanom 3P garlic mixture ana se wanya pressure enso se woni aduro bi a wonom a aduro mekanfo de amaw eye 3P garlic mixture o pressure no enso so ano ebetu ase ye number ne 0248 92 0248 92 8824 ebede no obi ahu se wanya pressure unse pressure no eye silent killer pressure bebre wo hono a se nyame ye wadom a ena bibi be pie se me ha ye me se nti de ye me die ma me nko hospital nkohwem na akwa doctor aka cho so wanya pressure but ebi wo hono a ehihye widie mu eno a enadi da krope na eku ato atwene omo na ye ta atwa mo hwe adwaye no entubo so hye adwaye dware bo se watwa ahwe o se nyame amwo wa ye ma osukodu hospital on sam mafie low pressure mesrew 3P garlic mixture ena me kanfo de ama wawie pebi nanom ne beboa opa de eda dima ho se wanya pressure me bobi so de akyerew emojabro so ho asem na me kan pressure high blood pressure obonsa ho no na wuti dwawo uti na edwawo no eye wo ya dindindin na ama ho ayehyehyehye obi so ho no mu a ni tinya ne ya eso ne ho ayehyehyehye obenu maduro bia oho nwo uti no so
enya wo pai pressure na ebo nka ye no afo bi so ho no mu a pressure no hyehyɛ wo ho a woyɛ adwuma kakra bia na wabrɛ na wapɔ so nyinaa yɛ wo ya etima wo na se kora taatai etima honam yɛ ɔya wabrɛ wo nya adwuma a ɛdin bia pressure etumi yɛ osa afo bon se pressure ehyehyɛ onipadua mu a ana wonya pressure ɛho a na wakoma na ɛtwɛn na ɛbo se kim obi si me de me nsɛm mia me bu se ya mete se me bo ɛyɛ me ya because yes pressure na ɛyɛ osa no wotu se wo bu na nkasa se no ɛyɛ wo ya obi homi a ɔte pain ɛwɔ ne bo hɔ pressure na ɛyɛ osa no deɛ nti ɛyɛ osa ne se emoja na akoma na epompe no ɛwɔ se twifa entini mu na ɛkɔyɛ adwuma ba se ɛkɔpem sradeɛ bi ana emoja bi abotoa bi hyɛ entini mu baabi a ɛsa de ahoɔden foforo bi bɔ ba akoma no ho entu bon se ɛbɛmo akoma yareɛ na akoma na etwon na ɛyɛ wo ya na ɔbo ankasa no ɛyɛ wo ya enti pressure ɛne akoma yare ne nam pressure any diabetes ne nam pressure any yare ne nam pressure any kidney yare ne nam enti pressure yɛmfa ni agoro die ntini sɛ sa akoma ne pompi moja no na enya kwan wurawura ni padua no entini bia mu na ankoye adwuma ɛwɔ sɛ ya kan wo sɛ ni padua no baabi ɛwɔ sɛ moja kɔ hɔ di sa akoma ne pompi na entini mu asisi because of sradenam bi a wo wie obi di anwa sisi a na wa bottled water gu so ɔsɛ ne mpɛde akyere no wasa ka asɛ no obi di nwo sisi a na wɔnom su a enwunu onsese udi gobe ewia wodon se dia na ohoro nsa ya hwe won nsa enwo no saa na bekwa koda wuntini ne mu ti akoma ne pompi moja na enko ebesa abɔ aba enti moja na bi kɔ kidney ne mu se kidney ntini no a emoja fa mu kɔ no emu sisi a emoja ntumi nkohɔ nkoyɛ adwuma ɛwɔ sɛye enti ubenya kidney problem ubenya kidney failure enti adura me kanfo de amawi ɛyɛ 3p garlic mixture de enti ne sɛ sɛ wono mu a etwifa ontini ne mu eyi moja bi a ada ɛbɛnane no na sɛ sradeɛ bi nso na ada nipadua ne mu a ɛbɛnane no ti moja no da bia edi akɔne aba wontini mu enti obi a 3p garlic mixture sini fie bia no ɔne pressure ɛto nkwanta omapai na ye the way to your distributors nanim omo betu nno ni free ye warehouse wo e de be kumase no yesere wo mo enno ni ye say nipa ntonnom na wonya nkwa enti o hodo a wo de twen hwan enti omo nkofa ba no omo edi begu omo shop wa obi ba se wo pe box baako box mienu a momfa ma no ye tete se obi on ma oba na se 3p nkwan wo to box be me ensa wo se 120 fo franka ho a memfa ma wo se 3p na ye te se ayi bi no enti we sana mo ha yen okay na no papa bi frɛ doctor osugu doctor so se wabubu agudam 6 months ena onya 3p bi num ye ne wasɔre anante wo kopa bi ato ebi ni hɔ de se esi wo mo kwa a omo do mo din eto counter ne so na omo do mo sika agya se 3p ni ba mo frɛ ne address bebre wo hɔ enti mo manfo bi nto yesrama de a mo ye ne mo ha ye business no edro na ye dro papa 3p garlic mixture eye dro papa ti mesrema madaworoma monye ne sama ye mo obi adi wo wuni mo ho ye number ne ye 0248 92 88 24 e bia ba bia wo no wunya bi nto frɛ ye ye ma mo de bi aba na ba bia e wo so mo de beguo ma akotobi no omo de beba number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 pressure betime mo ani sunsu abriu ebe mo akoma yade wakoma ebo kinkinkim na agya wuti yade de ekofa pressure ebenie omo mu di nkyini bebrebe no aduane obeye enkyini wo mpa no wasasa foforo de agum emboa e de pressure bebro obi onum nsu a enwunu bebrebe obi a wonum nsa bebrebe wobetumi agyae untumi nso ate so ena omo a enum nsa ewe nam eka ho titiru anadwo obenya pressure o chere ena obi a wodwene bebrebe adwendwen Ghana economy untimi nwene ho nwie enti mpacho twa so bible kura kan wo untimi nwene emfa basafa kura nto atenten so enti dwendwen no twa so na efa ye mpaibo afia na dudidie ama odi jan ajo ejumani sa o mesrew no watwe wesi banku ho no ohiti mesrew koduru fia
wodi atwa tea ana bupan obi di why osemi de mintimi asanteni ba me de yedai me srew ye ne sa won kwanti eye age wa ho menso adwuma no ye na wo bra leave ne so am pacho enton o me de me leave de me ton me de adwuma na me ye me pacho obehu ntem ebre so ko fie kwaje wa ho me wate ne beboa wo ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se edura me ne wodi ho nkomo ye 3p garlic mixture wo kuma se ya bora kolenak heba dani heba kriske heba obenya bi ato de wutu akoton ene de wokoton mako ho oko Albert Sama obenya bi takrade eye AA Mensa kofuridua eye Gabson Pharmacy momoni Away Enterprise ewo wa Ekus Pharmacy ewo Ashaman Kings Walk Kosam ene Angel Heba ewo Accra Okanshi Madina Health Alert Clinic ewo hold your kwa say ope 3p garlic mixture na memma home remedy baako de obetumi aye na wanom 3p e de aka ho abra wako hospital doctor aka che se wanya pressure pe ahaban awo no pe ahaban na awo yes ena kube to do wonya de adwane kra no se kube obo ne hono no firi ho a saa fomfom bi na ewo ho good wonya de awo dada no a eye ana de abo no fresh no wo afagu awiem hatama ne ngo ka me prefer no pa because sun rays na nkasa kra ye aduro enti ewo a pe ahaban na wo na we nso a wo kane mienu bo mfa we kakra na wo de aye tea na wanom ebebo ma pressure no ebeko from ai odi yeti na wonom ebebo o number ne mfa enkom twetwe no ensi number ne 0248 92 88 24 pressure de wedra any 3p garlic mixture yambo da sene innovation nana kunadu yedom nyame onhira papa Piwak Naturals nyame so nhira mo se mode edu papa 3p garlic mixture aba no manfo edesa wom ho yade any home sweet cereal legume mix Tom Brown that's any bia to be si fie ne di binam say come pa soya beans wheat and afei emo na wonom edia ye nkwada wonom anya busumi sie kroko pempani wo fie obi abetumi adibim ebeti cholesterol so kra e de afri ni paduam eno nti ye ko dwa so ne ye koto ne ma ne nuane abegu fie a Tom Brown no a home sweet cereal legume mix 0246 697358 0246 697358 Alaska Star Enterprise e Kumasi Edum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank in Chenwa bomodi ansa wo pe wallpapers and a face stickers a efa wode wani ebechem sa open kakra bi ba ko anasa utu na tufo mu akoton e Alaska Star Enterprise. One sanso etonton bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, and a fay airpozy chemicals, waterproof chemicals, and show a B home 0554 114878 0554 114878 Health Alert Clinic. Let's go herba. One more day herba no organic products nakabum. Yemkro also ya dear yemfanko and some from Mefia Wodian Achasa DNA would be come. Now one more to us here at the amount. Am I yemkro Shekura mani pediana de no hom afa yade friend say krankro e hokwa de challenge no mo pe yade wo bia to de pe hwe no de be ko health alert no mo de fidi papa ene nu papa kabom eto yade na se e de ma Madina kaso apoko ya se ashama ene takrade e ho na wonom krabata no e wom 0242518865 0242518865 ofre pa ene wo mwankasa ebeje so na Eve labor pad be mo ba time why guy elonti bo modern so awofoforo nko ade a pad ade siesie ho eye Eve labor pad eguma ho do mienum Eve plus na Eve normal ni nyina no eye ma wo me se ene ye ngo ame ye ho sa bata bim wo bata bia wo wie pe no aye rese Eve labor pad ena obi ade siesie ne hom 0244 310620 0244 310620 Grow fine moja draw ebemo nyini fine pa na nipadua no so ahyehye kama de waya de ache ene me se doctor fo bebre wo mo de wo mo ya de ko na doctors de hwe wo mo wie na ye be ye discharge abonse nuro na ye twro de aka ho no obehu ane de grow fan herbal tonic na de aka ho enam se eboa moda sani tisine na so ntempa no a de waya de hwehwan ye nchekura na che se wasa so de ejane na so wo wadwuma eden wo transe kakra na wonsa no na ye titiriti ma sanka grow fan moja drum wo ba wa fichi kro ebejane na so eno
Noa and Grow Fine Mojadro 0244 596 532 0244 596 532 Rock Air Clinic Limited Kumase Alaba Babu Station one your penny Siko House no Edian Shem Pacum Capsules and Mehmed Rotatashe Jedikia 442 Emanese Achesa Ven Capsules Eso Boapa my Mema Prostrate in Samnom Etimiasha no Edia Maye make for Medfagen Capsules a woman dia beka one Edia Chow se Ebe Boma Mojano Edia Frusani Ewo Nipedrim Arthritis Yadia Amaposwa Posuna Peja Emma wote yawa ma onsanka bi edro no Medfagen Capsules de na dwuma edin so ye kwani dwadini mechanic mason ni abrechafo ni nyina modro Medfagen Capsules ye bonem rane se akokra ene abrewa ebeko jogging 0248 885040 0248 885040 Currency Ventures Zahara Mesha G Capsules ye kabom once no baako ye topa ye ena baako nso eye ensuo eto ye topa ye no an wabu nsuo ni biso hono sade doctor no akere wo hono a na wo de amene topa ye no wa ensa wa egu ba ana obe ma ho no ebe shinsan nyina afri ho se ye go no syphilis ana candida enkeka ya hodo ni nyina da ebetu ase e de amount afei Zahara Man Capsules eboa mema ema mo mema yo no etime agina na so pa abra ne mema wo ma ye krawa wadro no Zahara Man Capsules Hindi Heba Mesha Madedia ya dia 3D etu ase one time afei typhoid any diabetes wadro Hindi Heba Mesha 0246 34 8334 0246 34 8334 Dr. Grace Bodu one on the Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services ano wasi wiemwa yurukuku ye ni na be men wo de na no de afrosho besro I'm not in the mood ni de water de compano so be ma na si abontem eti be ma ne ba fama no na emomo no sa wonti na de ho kame ukunu na doctor ne sebra enam se bibidro no wo de bi mama e ma wo mo edetete awontem de opa wo so be ko akwaji bi eti bi kwa akwaji ya wo no na bi so ko akwatete ya wontem na abrabo no aye simple e de maye afi oba bi anhya ne nso Se wunya nkwa ye exclusive vagina steam ni bia ene small girls no school the girls no wo mu ye bi pa e de abegu awade bo moden na ko Dr. Grace Bodu enche wo besiesie ememaye no edimum yade ahodo bebre he yade ndem ntru de men Kevin Majabi wo de bo moden akọ Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services no fa bi dro entu asie 0244 126 123 0244 126 123 Akoma FM fufu party e bashum eye fufu wubu nano dia na chese wochna na wotwe nko a ye de hyehye som eti obi amra medidi eye free wuntua hwe eno a ene wapotoriwa enkwan bi apeso die bi ada no benya bi ahwe pa e ma okra aba ho wuntua kapre kura enwuma ko bi ada ma ena Akoma FM fufu party no ye de ebesom ye tiefo ene ahwefo Mira range of products Sankofa natural food spice Panther energy drink Kovi organic tiger nuts powder Afei flora tissues wo munyina eka hom ena yede eba Care Life liquid soap and hand moisturizer Volta Catch Ghana Traditional Traders Association Ghana Traditional Caterers Association Afei Zet natural mineral water St. Ben's jewelry ene oboase betes wo madama ene yede Akoma FM fufu party no yede ebe somo wo so pese wo so ye mu a ene ese wo sika kakra na de be so ya sene banche body atoso de ba bia wo bia no ebra ne makwan a wo de ya no afrem 0246 766060 0246 766060 Akoma FM fufu party no wasana boso da etoso ennan bomade bra na nyina ye nidi emom afa ebra na so safrefo ebebem eno ti number no me da me ho aba na ansa na no je number no ne bo me ba ya no afred wadwenche no e de ama me 03224980035 03224980035 0243114497 0243114497 na da ye ho ye ba afrefo ebebem I've got Bell back and I won't let go. Ebusiafo, me didi na nama McBrown. Ade bia me ye bia, me hwehwem papa no. Ma hwehwem anya Bell Pack tissues. Bell Pack tissue wo T-roll. Aye soft but not weak, strong but not hard. Bell Pack tissue aye moton. Oyusua ohoto. It's just perfect. Sarah na Bell Pack kitchen towel no sotie. Wote bakwa epipa ya ankasa utimi soki echimu esa pepa Bell Pack tissue bako echa ankasa